Afie nya kwa yi ase na nampedo ne madansefo amanfo besubo ni din o kwadwe yimidi atumi hufuo meyo sansani de ene enka medimichi betwa so wiase mbema na ewu obre na onya na ye Charles Alanjima Ghana Video City Chasie Judin frise nipa medi cherry bio wiase mpanimfo se dimpa yesi ahonya na enso na amafo se udi 70 ene ye den ebetro di ntia ewoso udi 70 now pre-dimpa ansan we fra asase so medini DJ Ka aha ai DJ Ka nyansa po channel bomoni aso obe subscribe na wa press notification button near the videos ni brewa wetimi enya bia hwe going straight to the point and amamfo bebre na abusa me DJ Ka that the Lumba nyoma Ankwanoma break my ene I'm here because of Ankwanoma Kofo bebre do omo kra gba afore de ama abusua obi de ne kra gba afore e de ama adwuma obi de ne kra gba afore ama na sori owom nenso ebu adibuo yemu no bema ewiase wonko ntimi mfa wiase ne nso antimi ka asem we say if you don't have the there don't force the there to be there akaka kra bi ni eja wiase wako adame ka asem we me say so kum na ntwie ba de ma wo kura bare kura na wo ye den obesan akone maame ho enha ho bebre Ankwanoma be de me kra ba for ye tena say na ji akonwa ne mfamro Kim Bigi Studios and ha na maba be pie bomodin ane numbers ni na wase no ofre na o wedding obi bia obetwa ma kama pa obi bi ni Abobonua nka beto akuma bia ma no adwuma mi ye yo wu adwuma chase mi nkwa me hyebre Anoma be a friend woodpecker. Anoma Abobonua. Sa anoma no de nanu ne bunua. Ono ne ka sesenka obi bi ne sa anoma no a. Enka beto akuma bi ama no. Sanse adwuma wo ye ne yewu adwuma. Nenso sanse akoye ne hyebre nti no. Hyebre ne nkrabia mu asem ye sumasem obi ane ne de. Ye wa adwuma bebra nkofo ya ye hunu omo ye kamfo omo. Ye asomasi de wo ye adwuma dodo. Nenso inside him or her na adwuma na ikuno enso nu onhu tini yesese obi bi ni anoma Abobonua ka beto akuma bi ama no sanse adwuma o ye ne yowu adwuma na enso sanse ye gina akira ye hunu dua o bu no ne fe na mombra o bre ni die ye hunu enu nti ye de ano ene kamfo no enam adwuma o ye amanfo hunu amanfo gina akire ene ye kamfo no yesi ye kamfo dua afro ne ye kamfo achacha kofo hunu Nemo maboa na nkasa no de o hye ne mpaboa no ene hunu se de esi bi ewe no tini asisi obi bi ni anoma Abobonua ka beto akuma ama ne sanse adwuma wo ye no eyowu adwuma nenso ono nkwa ne hyebre esukon no ma okwan me nam so de emu ohu a o akwantuo mu nsam ye nkenti anka mbe hu se ma bra me hu bi o esukon no ma ose kwan ya me nam so ne mu ohu akwantuo mu nsam ye nka ka mbe hu se ma bra me hu ewo ebrebi ankofo binom ba ye gya wo nko an wo no mo bo nanso esanse ye ntimi nkamu asem nti no ye hunu ni sa asomasi de ye ose akwantuo mu nsam ye nka ka bonsi abre no hu bi da bia meka asem we fa ye nuanom akwantufo mo wa akwantuo obi ka adwuma wo ye de kire wa menua sanko bra wo ka pretaku ana asempo anka abehwe ne yie nanso ye hunu ni so mo abrochire na nsumini amame kantra abrochire sikantitari nuaso ne atete omo bra omo se de yen ebre ho wa hana to se asuko no makwa me nam so ne de mu ohu akwantuo mu nsam yenka kambe nsam abre me ho da bia me kan se mo eso obi nim kwan wansana fa so ofro ka ebi anu otemu dada ebi kura so ane de ne fra momoni bi kekere enu nti so obi nya kapre no ma obi a yesu subu hu akwanta sanse wunim the source of the money obi bretin fifre senke mfifre ye moja nke be husi enuanom fo bi omo abrochire nke moja so ne omo sanse adwuma omo ye no ebi ye owu adwuma nanso nti meka mu asem nkyerɛw wose akwanto mu nsam ye nka kambo nsam abreme ho na nkwansere nya de mepa ne se mesensen hodi mitare from na nkwansere enye ne mepa ne se mesensen hodi mitare from me hyebre nti na amana abasa aboa na nkwansere apan nya de opane so osensen ho no de ni tiare fom enye de obi pa ne se wote abroche ne suno oto ano namu no okwa adwuma enye de obi pe ene se sebe mpradu asa wote nkran oda kantamanto
obi kakra wo pa ma abusua di ntino ekọ ba 3 days ni onware da enye se bi adware no ompe na emum odwene maame ho odwene papa ho odwene nkyirima ho ti obre no de ama wo mo ti na nkwansere osenye de mepe ne se mesense ona me di mi tiare fom shebrenti na ama na basa osi abusua mi free mu di akwa adwobu afu onimu a nti na obi ensuko no mai me di arewo akwa akwantuom hwe mahunu obi a osi owu a yenhye no ana yensie no abrochire mi emfa ne ma unim die nti a ohwe abusua ofiri mu abusua ne nya boafo da bia me kan se mo ese ye wo nkofo tu sie su nto mo nche tentene ye ba me no mienu ya wo ya to amenam nti a che tenten ye na oponse ya wo ya to amenam a ye bo ye homode anya bia kohwe fie nyina no efie nsa mo mpaye pa ma yen obi di sika tabiri sika kakra ka bi di akofie si ensi dama no okoduru ya asase kura ya nkyere no obi wa ha 15 years nie na dwen so de aduaba bi akohye fom de ama abusuafo se yemfa nhye fom ne engugu sunsuo ne pie firi a daachi bi a wo nyina ate bi adi nanso ebra won koduru Ghana no ahunu se aduaba na ode koye no abusua de to ho ma ne pro yamfa nhye fom mpo ne agusunsuo ama na pie do se abusua mi firi mu no oboafo nim enu nti na obi asuko no ma me de areho aka akwantuom emema bebre ni ma bebre na aka akwantuom mpeso omo beba omo nchi because of eniema bi abusuafo tifie ni eye areho obrebebrebe eya obebrebe atete ene ohaw a ebi kom won krofo man so ye brani adisika ne bedrufia na akoye nsem bebre okunu enu won se da bi e wo se me bobra na me komanim enti wagya ne yiri fie so okopa bibi na one ne yire ne ma ba abidi na nso sika ode be ma ne oba bi enso no maame me se senka wo ne be ma ne na wa abrochire enka be unu se obo ne homoden sanso ena oba bi nso ani ne kunu ne etie ena oba no nso atu kwan so okopa bibi aba na nso ebro okoduru akwantuo no wo hunu ne se be ma ne nya boafo ene be ma ne te Ghana oguma so ohunu ni sa ne yire wa abrochire te kakra ma me ne betitene mawremu ode bebre no no na ode pe ma enu nti entwamfa abusua nko a etwafa ye yire ye kununum enuafo ye namfonom bia ye adwense ye beboa wonom nanso wo hunu ni se sika na bedi ensem bebre enti ye de bre wo ma no mo se no ti abusua mi firim no boafo nim enamfofo a medam no boafo nim me yire nya boafo me kunu nya boafo so nka me se meboa no sua mi firi mu boafo nim ti no obi asukon me de areho aka akwantuom makantam se nka meye bia bo abusuafo dachi bi mawuna me dawa ka manfo nso asu abomidin obi awia ta so se nka obeye bi di aboa na busua dachi bi so owu no da ho nka manfo asu e di abonidin enu nti obrebebrebe a obre nyina obre ma abusua sansam panyimfo se abusua dua ye ntwa efie nso mmote sa ayewa ti na da bia me kan se mo ese wo ye bibia no adwene ho obi aka soro ne fom se so nya bia o ma afie ma me mo de hie ne cha akontom nyina mo ho no wo adwene nyese bia wa hyeda enu ti sa wo fra ne na wa amfa enu nkyere se bia wa hyeda wa yi na so abubu nu agu na som da bi ade esi na ni so opeso wo ye de ma abusua no enya nsipi enu ntine de ne se nko opese bra abusua mfre no na nko aka acha mo se maame ana papa me di sika sei na aba ewo mu se nipa bebre na atu kwa acha nanso obi me se obi akodi abrochire ko ba 10 years nkrata akora oni bi me nuanom abrochire fo mo hwe me ombedi adanse e ento obi akantam se nko opese onya nkrata na obebu abusua obi akantam se opese onya nkrata enko de be fa na yire ko nanso abusua ofiri mu no boafo nim oye bia nanso enye yie osema kantam sanka me bia bo abusuafo na se daachi bi mawu na me da ho anka amanfo nso asu abomidi sanse dimpa yese na hunya asase so da bia me kan asem wi menua ene na amafo bebre se de me di kan ko mo se udi 70 na ye den yense ye hwe papa no bia ene ye bo doctor Kwame Nkrumah din akwala akora nim no die ntia ni dimpa obegyaye yenim saka wafo boys bebra enei ni dini kura ayira yen kan no mpo enu nti dimpa yese ahunya se wakantam so obeye bia bo abusua minua reta so sanse wiase nyankopon na buo nipa obabua nipa odemenam nipa so
to se maka ntam se meye bia boa abusua nanso abusua mi firi mu no boafo nim nanso ma abusua yi dia manfo ayempa de pa o maka ntam di nsise odefo nwoma ne ye de bayire otwene mehunu ye nkia de sebɔ nwoma ye de adoa nwoma ene ye de yire twene nanso ma abusua so odefo brefo te se me nwoma ne ye de bayire twene edi entia opon brebebre ba mi bre nyina abusua so omo huni enu nti mfifira mi sam nyina mi sam ne kwa enu nti ye de me nwoma na yire twene wa bra menya adoa menya aboa sanetie ti makantam san kama ebi aboa abusua mabusua se ye de me nwoma odefo nwoma ene ye de bayire twene to se na sma abusua yi di amanfo ye mpa di pa o makantam di nsise odefo nwoma ne ye de bayire otwene ya yiri obi pete nankadi enti ena mesi obi wa abrochire ye ntene nka ne afa na picture ne ye de nam maame mesi wuni mo ba na ne wukunu ne bra enka wontam ne mfonyini mfa nkwa asofo se ye mompaye no ntam ne sika nyina mfa mrewo enemo ye friend adwene we yeti mu no unya mane ba akom yenu pani ehunu sa ye yiye nanso aboa bi ye friend aboba san kakra na ode be ma wona na ye ose ye wonu mu kitenkete oyi ne nkitenkete na emu mebra wo de ani bre be pai ne mu se wo pani nyina no wo pai ma na abe wonu se wo hunu hwe wo faase na wo mane nkakra nyese bia sikadua aso abrochire eye modemmo odwene ho ene nti yesre eya ye ntano ono mo pecha mfa nante so omo ntam ne omo panyina mfa mara sanse adidida na ye na emu nya adidi preko odefo nwoma ne de be yire twene nenso me mpa ba fri sebe ma na ewu kwadwo me ani ametimi bia memre no so ana me kro ose me mpa ba fri sebe ma na ewu etuotu esi be ma bo be ma na dum aduru a enwono enu nti de ekobia no papa me mpa ba ma me mpa ba oba wotu hu asi wo wadane ya asanto awa abusuam enso abusuam se ehunu ne wo ye me mpa ba sanse be ma na ewu me ka asem we se yare ni ho a owu ho ebratu betwa amedakoro onso wadi nkunim dade Lumba Ankwanoma enene me breaki verse 1 na me de emao nyankopon hiraw se wo je bre na wo hwe me DJKA Nyansa po channel YouTube bomodi anso obe subscribe no press notification button no nyankopon hiraw makraw bye bye.